Yɛmfiri hɔ no na yɛn kɔnsɛm foforɔ mu amantie mienu timi kɔbɔwura akɔ Accra Mall abia ba akɔ bi hɔ no a wɔnom ɛsesa sika yɛ forex bureau yi ebi na wabere kɔbɔwura hɔ no no wɔhyɛ dama wɔn wɔ hɔ no adwen yɛ wɔn se wɔba abɛsen sika wɔn wɔ hɔ no ani ba wɔn ho so no na amantie dollars sika bi egu hɔ no wɔde wɔn sa bɔ mu a $1,600 wɔn asesa de kɔ wabra mpanimfo ani ba wɔn ho so yɛ sɛ wɔpam wɔn no sɛ na wɔde hyɛn gyina hɔ no nti amantie ntena mu a na tipa wɔn na ɛkorɔ no Posifo chema wo frase yi a wo hwɛ saa mema mi. Posi adwumayɛkuo no de nkrata abeto abɔnten a wɔkyerɛ sɛ wɔhwehwɛ enipa mienu bi a wɔn ɛkɔ Forest Bureau baako wɔ Accra Mall ekɔwi a America dollar ɔpepe baako ɛne ahansia $1,600. Okyerɛ mu sɛ enipa mienu a wosu sɛ wɔn ɛnyɛ Ghana fo yi okura Forest Bureau a ɔyɛ wɔn ho sɛ wɔkɔ akɔsesa sika na bra na attendant no ani enhwɛ hɔ ɛna ɔfa sika ne bi a ɔde hyɛ wɔn ho ɛbra wɔn ho sɛ obi afa wɔn mu sika no attendant yi ekyini ɛkɔpɛ wɔn wɔ abɔnten nanso ka bi ana esi hɔ ɛna enipa mienu ɛkɔtena mu a etu kɔyɛ posi adwumayɛkuo no ɛkyerɛ sɛ sesei wahyɛ nhwehwɛmu ase a wɔpɛ saa enipa mienu dendenden na ɔbɛbɔ ɔmanfoɔ kɔkɔ ɛnkanka ne wɔn a ɛyɛ Forest Bureau adwuma sɛ wɔn awani ɛna hɔ na obi ebewura wɔn aso yɛ no ho sɛ bibi nkɔyɛ wɔn ho a Omadina enya posifo asotere sɛ bɛyɛ a wobetimi aba hɔnom aba abɛkyere wɔn mu. Senti wɔde mfonyini aka ho a ɛyɛ wɔn osu sɛ wobewi adeɛ ɛwɔ hɔnom mfonyini. Na obi bia wobehunu bibi ɛfa saa enipa mienu ho ebetimi afrɛ saa homatrofo yi 0200416540 sɛ bɛyɛ a posifo betimi ɛto ho anamɔ.